Na utimi yes amaya yebema osi yebema osi penino egitum ena osoma agrada no ana krom ha ya ebisi ene ekum that was the first time I who that was the first time agrada aya adwoma e okroma me first time even yana nanom krampo no omo first time yes ya papa no omo sorry omo first time na che se nkai ebi nsi wa hada esekra ekodua so ye de madua abusuafo mi din ni Kofi Amujansa wo chamo bontutuo se bimpane se wo ye bena nya tetekwa tuufo ye di dwuma bebiri ye Ben Gift Media etutu akwan kokwa nkuro so ye ne nipa kasa efa ya mamre ne amane ho atetensam ne ehu ne nipa tibi ne ne enwawa ewo baabi ene me nsa kamenu abrantie yi ewo kurom ha ofiri eye balai yatra ensuo yatra kumase mampon atebubu yeji yetwa ensuo abeduru makango salaga ne abedu pandai edu pandai yengina ho yatoa so aba beduru eye balai yedi dwuma bebiri eye Ben Gift Media etutu akwan kokwa nkuro so ye ne nipa kasa efa ya mamre ne amane ho atetensam ne ehu ne nipa tibi ne ne enwawa ewo baabi ene me nsa kamenu abrantie yi ewo kurom ha ofiri eye balai yatra ensuo yatra kumase mampon atebubu yeji yetwa ensuo abeduru makango salaga ne abedu pandai edu pandai yengina ho yatoa so aba beduru eye balai ye ni abema e baba twetwe enkomo balai ye kuru bia agidin pa ewo man mu isan tumi anananom ekuta odomankoma edodom won omu ekro mu die nso abeduru sabre enti ye ka balai a na eye kura ye bodin a ampa nipa nyina hu sampa odomankoma ede tumi ede adum kuri enu ti na ya ba hase ye ni opani betwetwe enkomo papa ye mo akwaba yebo ara ya na montie boko montie kasa na kasa no ya na yedi esa no na wo kan o se hanamo twi phone want no ya ne twi kasa no ya na yedi nkakra ya mo bre ho na sanso se at least watra ha kokọ ye man ni so bia ye kumase ye nkra na ana no kra ma tu kwembe bre na so nyese me kosua kasa udi ankasa de say Pacho median kasa di Banyane Thomas. Banyane. Mudini ana ewo nkyerase. Banyane ne kyerase. Banyane ase kaneno na bicycle ne ho. Okay. Plane ne ho. Okay. Car ne ho. Okay. Obetu kwan a je se o twa kwan saa koduru bebe kwan tenten. Onai na ode beko. By nembre bicycle ho, car ho, motor ho, empo plane ho. Na kaneno na ebi ne ho. Nti mpenifo etwa kwan a saa na omko. Nti sese me na awo me no wo se ohu anwanwade. Nti eche se ya nya wo mo. Ye anya wo mo pa. Ye nya hwan. Ya di wo mo so. Ya di okay. Saa ne man ba yi ni. Ya di wo mo so. Nantie ne. Ebi ne obiom. Okay. Yen ha ye ho bi. Nya ne. Aye balai krum ha na wufiri ana se wo betena ha ana wanyante ye bi se wo nananom betena krum ha. Me pacho me ya me firi krum ha no me nana ye wo me nana wo krum ha no. Awo me so me papa e wo krum ha no. Na ye wo me so wo krum ha no. Okay. Wo kan wo nana kyereze mu di agade ankasa. Me pacho ane. Di agade. Me pacho ane. Di ade ko papa efie. Me pacho ane. Krum ha ye se awanwade ana se odomankoma na nyankopon adum kuro itumi bia toda ya na wanwa ye kan o man Ghana mu enkura tumi ankasa ye nananom esom mu tumi ankasa wo ma balai ka ho no kure me pacho an balai ene di mumpo balai na ye first obetu ye balai ene ye first balai ne di kan me pacho an adenti na wo kansa me de me sai se me bo se me nema bebre ewo krom hanom a ebi eni other communities me pacho de bi wow ebi ne de en me pacho ebinim ni abosonson okay ye wo abosom bebre ya adwuma wo hanom but uhu se nipa etimi free abrochire ababosom mu nipa etimi free nkran ababosom mu nipa etimi free kumasi ababosom mu nipa etimi free baby bebre ababosom mu embreko a ye nya ho advert ba preko pe uhu se nipa no se obi free abrochire na aba ababosom mu okay niam tumi no mutumi yaman kwofo ho adanse na ekọ
ana say dey me pacho ene dey mintimi nkyere bebre yes ase eye sonsom na sonsom adwuma mo abosom be sen okroma pacho abosom de bebre but ase menu ene edi mu pa okay eye abosom a hyehyem nkofo dem ana say ne agidin a obi a o around bi ana say obi a o krom ha bi enim say saa we ha na abosom we wa ha and eye common wa ha sa pacho eye common pa okay metesi ya say agrada bi ni ade yesi na uye boni wo baabi na bakrum ha ye de agrada ye soma agrada say meku a uwura krum ha de a entumi nku afi wo abaifo na uwura krum ha tumi ntumi ju ba ye ni firu nsem na ya say no me pacho asema otie no eye no kre trodo sa nipa wa aka sa akira wo no waka no kre eye ne obetiye ana say wa pacho ni amima ni abehu metiye ena me so mani ahu but enemre entesa ha kirem kakra man okay ne ente ame say enemre entesa no say ne na nanom ya sori ye no ya say ukodi bone efri nkran na say soma agrada o dwane be che ye betoa ya soma agrada entumi nya opa ye dan enya woda agrada nko a na say duabo bi eduabo edien bi nya woda because just wa dwane abetoa nananom me pa cho ane na enye say wo na obeka bibia a kire wo nya age wa prekope na chese unya wuro kuro no ma na chese wanya wo ho Thomas Banyane wa to am fi ba wo nchen nko ade a eno ano but endembre entisa biom na me ba o se me free ha kwa eduabo no betunya sen ebetumi anya wo enti me ba ha metumi ahwe mo aye ho ade ama me ana se enisa me kobiem eno ano no enisa okobiom enisa okobiom me ye adwuma wo nkran ma konya asem ne abomidua na ma ba besra wo na bedwan atoa wo yes maba no etwa se me hwe se mo aye ho ade asi ano kwan ansa na makọ ana se ne awka se me kọ ebenyame no okode a je se kuro no tumi bi na wo kuro no mu ebo nipa ho ban tumi nsa iduabo no ma me na metunya san akọ nkran akọ ye madwuma eduabo no de ntumi nsa no muntumi nsa se eduabo no ntumi nsa eduabo no because nti ameka sa na se je se ukobusumu na efie nko ade sa na meka okay muntumi nsra mu se fa me kọ na mu nsa eduabo no ma me I know de yebetumi asay no eno de yebetumi asay no ya anye na me kọ de a ya anye na wo kọ de a ebi benya wo okay na so say ya anye na say wo da so tikrom ha de a ebi nya wo da na wo kan bibi na wo kirem ne ye asa de ne ba ya na eni ho biem no okay ne e ba ya na eni ho biem no say wa wo nim say even say all the fap even politicians so okay yes say bebi wo ho a ana say na me bi wo ho a eni kwan say ni paye okay na wa akwaye akwaje adamudie bi man sika bi no akodi enu nti na nema no bebre asesisi a chese peni bi ebetena peni no chese na no wa ope sikadie nti chese nipa free bebi no be bribe no say yese mami ha na waye ne ni se kosa anso no ne ni se enkosa kra nke ni se enkosa kra ena ye den no oye sa na kofa den de bai na efa no me no eba krom chese ne me ka ne se na nka agrada o ya ka ho asem no na nka bi nsida ewo krom ha no bi nsida but penny na me se edi ejade se me papa wu a metimi edinade na ahanso se de etian se ye wo family abusia nti abusia bia de abusia de na chese bosom bi wo ho a eno na ye agrada no ebo si agrada no kwan yes ono na si agrada no kwan but enemre peni bi bae na so kire so ogigi adamudi nti nkronfo bi ba no ho ebe besa no mu nsem na oyi mu kire o mo secret no na nka enikwa nka obayi secret no mpo okay nka enikwa nsa obayi sa secret no a kire nkronfo obia mpo
Just say ebia nipa odi nechi Usia ne chami nko a ne nka o ma ne hu yes I no so nkofo no eye bibia de chiwade ka bosom no ana me pa twane nye se achiwade ye nema bia to achiwade no se nema bia o mo de akoma bosom no ina o mu yi saade no efri ho no mo nte ndem de o dwane ba wa oboa hakura na be wu ntente hakura mpo na obewu ntem ebi beka ho okay yesuma agrada ebenya wo ntem na abusuafo oman no wo bibia wo mususu mu yi a ebetumi asan yeye ana se yi na ho ahinti wo mu ayi wo mu ani ato nche mepa cho nka on betumi aye ama na ayeye nanso ne o wan se enna meka cho se ye wo mpanifo bi a omo ano wa epe yi bibi se yes me kaya se nipa na obeyes ana oni hobium aha mo aba no ometua ye bibi na saa tumi ni ahoden na nanka kuta wo man no omo nsa tumi asan ka biim no ana se bosom na na o ma no ho kwan se obeyes e biim bosom no de wa ma no ho kwan okay because say eneba bi ohia onsa enema bi na ye de akoma no okay na wa ma kwan okay na wa ma kwan nti saa nema no eda so ho a mo sa betimi di ama no na wasase anokwan na saa nipa no mbeyes a de pa na no moji a enu nti o mo de saa chiwade no beka suman no fa so be na e ba suma wo mu ana yo mu ahin keke nyese yo mu ahin keke wa wonim se obia ne na busua mu asem enu de me ntimi nkyere mu bebre eye busuma e wo bia busua mu obia busua mu okay abusuafo me ne Mr. Thomas Banyane ana Banyane ene didi nkomo ye wo balai ben gift media koso ase obekwa ase ho na comment session ho no onso watwuru bibi dia to na wonso nsem ye mintumi misa no so wabisa bi dia mame ana se wonim bibi efa ne wo kan ho a onso watwuru atro nyina na wo like na wo subscribe e ma ben gift media se be ya abrini abnyina betumi enye bi ede ama ye toa ye nkomo no so eja enu nti no akoye obi abusua mu asem nti no din se mu betumi akose monye saade we mfa ma patwa dem pa se obekọ no cause eyomo ade eyomo abusua mu okay nti obi abusua mu de huntimi ko kire okay eno da nchen a edian na wo fifi wani firi wo kurum ha no wo hu anwo se wanwa pa esi wo kurum ha wo betumi akasa mpa balai abusumutumi empa wo no kre me obosomfo oh okay me ami obosomfo okay na me kwa asore pa but ende me obosomfo metimi hu se nipa etumi ba okay nipa tumi ba pa ne o wan se omodo omonya ndobaye omonya but ende mre me hu se ndobaye e wo krom no mu pa e che se e abosomsom ene ede sa ne ma no eba tu hu ana mo bi ana se abosom na na ama ene de eba pacho ya ntu hu ana mo bia abosom na edeba na ade na wo kase na akwa sori na fe wugya ya wo na wo yabosomfo enye mfum so se wo kwa sori na fe de wugya se wo yabosomfo me pacho eyofre okay eyofre na na no mo ene frɛ me sanye wi teacher nko ane de na eyofre eyofre pacho ane okay eyofre na eye ejapade bi a ewo musuma busua mu me pacho ya ejapade bi a ewo ya busua mu ya busua mu wan suma ewo hunsunsan so bi a de bebe me pacho de bi eni sunsun so bi a de bebro okay but eya akoma pede okay se wo akoma pe a na wo de humbe wurum okay se wo akoma mpe a me pacho ya nshawo so okay matis ye say wo ba mabosom no so a ye wom saps ye woni ye we te say wakọ hina himfie ye wo chidom hene wo ba yen ya sante ne yemfante na adonten hene bonkom hene ni mfa hene jase hene ni we no ye say ye ba modie mu asa na ti me pacho entesa me pacho entesa ye say wo be ma wo bia na adwuma wo ye wo bosom no so me pacho entesa na te say ma ne etia na say ye ya bosom no penini a onya da bosom na anu no oni na eye bibia but ni ye woni twame ne chiame wo ho yes okay just say oye bibia wie na say open kyeremu a na ne twame no a kyerkyeremu e kyerɛw
eno da nche a ye ni obi fufuro bi o ye adwuma wo ho bia ye se me na me kɔtɔ akokoba ye se me na me koye se me pa twa bi nte sada okay ena me tie se ye se bibi obi aye wo ho bia nso ye ne free na busua ne papa na ye na o be gine ma ya ma no me pa twa da bi nyina nte sa ebetimi ase obi aso oh okay etimi si obi aso nti ni o ye penyin na o ye no free ho a ebetu ase obi aso ni o ye penyin a o ye no ono sebi so oka bebia ni odi na chi no aha ye nya japade se efiri abusia mu a na ekɔ bebi me pa twa entesa ye 3 clans ewa hanom ye wo abusia mensa ewe kuro me pa twa ye bosoma ye somo no ye 3 clans aha okay ina mu nyina ehye mu nyina monsa me pa twa ehye ye nyina ya nsa okay me pa twa se ye clan yi se penyi a ote bosom no so no enemre se oka bebe na se ninua mpo ene edi na chi a because e di ma penyi okay aja pade a e di ma penyi aha enye se obi keke aha but e wose etumi fira busua miensa ni mu ai abusia mensa no mu nti se me na me ye penyi na se nde se bi me ka bebi a se minua na esa di mechi a because ye hwe age okay se ono na esa di mechi a ye di ma no obi anka bibia se even minua third one mpo na esa di echi a ye ono na be di ade no ono na ye di ma no but na mbom se nte sa ade a se obi na esa ye hwe age aha ye hwe age yen sanbra agrada no sa asem ni siye no mo ahu se ebi asi ama agrada ati okro se wo ka se kane 9 in edin se bi si ha ebi asi mu bi atumi eku obi da me pa cho nipa me no mpo fiti wa ye wo na ye wo me no me hu se agrada na akom nipa me no pe fiti bra sha se nya adwuma bi mu me pa cho ane nipa me no pe ade ni siye me pa cho me te se first dia no me te se na obi aware ne yere okay obi yere nso yobi mpena eno de na ye se ye no kure aha nti kese na nka first no onya ndane we yere no na oni we no epre ti se minu mi no na ne ye pere oba ba ko aha na wo nyaaye me nyaaye okay ene si se aha nti ne ya se ma ware oba no ena me nso me sape wo so sape wa kwaye ne ho ade aware ni nyina wo so odi ekiri epe okay nti wa sa beje oba no afre me nsam e de adwane akoyinta beebi e de ba krom hanom aha obi yire no e de ba krom hanom okay nti omo ba se omo chinchi ehwehwe omo yire oba no na omo nim se o hye krom ampo na omo nim se o hye krom hanom yes nti enna na ameka che ye wo penyi bia na no ewa nti ate se agrada eni krom hanom but wo frɛ na obeba open na obeba nti omo ekɔ penini ho se omo yira na omo hwehwe nti omo pese penini ho yeren ombo wom onsoma agrada na otimi yesa ama ya yebema wo se penini egitum ena osoma agrada no anakre krom ha ya ebisi ene kum that was the first time I who say that was the first time agrada ayadwoma ewokroma me first time even yana nanom krampo no omo first time oh yes ya papa no omo sorry omo first time na che say nkai ebi nsi wa hada esekra ekodua so ye de madua okay ebi be sekra e dane no madua mete se ye sa mete se me bai ma ba be hu se efie bia obewura mu a bia hu se enye ni nyina amum okay efie dodo na ye siesie nipa ewo fie no nipa ni wa na ye sie no nipa ni wa na ye sie no okay na ade enti na ekoba ne sa wa bra sie ye wo ena na maka kyo se ye kurom hanom tumi ewo ho okay abosonsom ewo ho okay unu se abosoma eya adwoma no na enyo abosom no nko ana eya adwoma nsamanfo kora eboa okay ntite ukohun se ya sie nipa wo ifia na chese oye nipa wadi mu pa onye
nye mafra nye se dabi no oye panyi pa e wo se ye kai no abribia na san mu obibi a mo ye de kai san samafo no ana me pa cho ye wo bibi e de kai wo mo eye de eye na afahye wo ho ana se mo enye afahye ya na ye wo ho a che se yetimi ebunsu epensuo na ekogu wo no mo na me pa cho ane na ya de akobom pae no mo bo aye mpa na bibia sia mo wahu se ampa osumesi saman no waye saade we wo kuruma me pa cho bebre kwa yes boye nchire mo ani eti ane se bebre na ya si o mu won wuro mu no ya no ye ni o mu entan ya adwome koso ye nsiesie o mu ye nsiesie o mu ye nkogu nsuo emma o mu but bebre na ya si o mu ofi ha no mu no aha ye si sebi se wo yere nyam na se obewo a ye se o asimasi na asaba no reincarnation yes reincarnation ampanso obanso a nipa no hu se ono a ene ya adwuma sebi me first born na ma wo no na ye se me nana bi ena asaba na me nana no ansa na o aba be wunu na nani afra na nani afra ampanso akwa no obenante a na ono so wakata nani no na yes mu ye hu bibi ye hu bibi pa na nani ne biye and yes nani e shada fry o o sheda no kata obenante a no wakata yes obi na agba na amane say ni si but san nema no eno mu ya pa ya e kire se san kofo nya mu ni omu da so te ana se pa ye ni omu da so te omu meboa mo omu meboa ye me pa cho na mo mfa nsa na mo di nsuo ana hye na nsuo na mo di ya pa ye ma wo me pa cho ade a ye de ensaye wodi nsuo a enye ade a de nsa ye wodi nsuo ya eyeye ikoso anako eye comment session na se me ne Mr Thomas nya ba na nyen ina edi benyane ina edi enkomo no ye beto aso koso ana hwe part 2 no ye de bebre osisi a bye bye.